adwene no na adwendwura nso dwura baby what pen me ba di mbusa ne se what pen ana ebi ana wonya nte na tie biom zan se ebi kura wote ya na nipa no kan no anka ne yi ankyero adwene no na adwendwura nso dwura me ba na ma kyero se de be no ne na boss tie adwene wo nipa tirim ena ye de dwene na se onipa wo dwin bebre no na wutiri na waso no so na da ne dwom za mi kan unimu a mi fa Ghana mpanimfo na atena abenwa no so ye nhweso nkyerɛw ɔmampani Jelly John Rawlings onam di friends onam di mani hu ni yie pa ɔtena akunya no so ankyɛ na ne tirim ba adwom ye baba gufo so ba ankyɛ na ne tirim ba adwom ye papa atame so nyankopɔn fa ne kransi ankyɛ no no so tirim ye de eba adwom na ya brantie ɔmampani obedi ade a na ya brantie yewura mahama ɔno so ba ya pɛ na adwom ba ne tirim etidi aka no wa fa so ye wogidie bi ye nana no munim pefe so ni pa bra wadwendwe do so no ehwe so die wunya wo woni padua mu ane se utrimi ebo koya etibra adwendwen no na dwondwura enso jam etuhia na ozo abonchensin apɛ na eze oha na woni tirim na do so meka da bi na mesofo ba ku bi a ɔte masem ohiam no se asoleba asam we na utim mi ankam tirim nyina afudwu etibe no adwene no na dwondwura nso dwura enu ani onse matutu be na gu amam tuba no aba ba hyehyɛ di mechi sɛ bebie mu ye duru a yentimi nka ne yie no meba bɛka na masan kyerɛ mu ebe ne sɛ adwene no na dwondwura nso ɔdwura piao